one. Directed by some power. The lion me bonamito. It's a oh oh. Ebi mo si sika yɛ mogya. Ebi nso si bɔne ne ne sika. Ebi nso si sika yɛ aboa. Asɛnkafoɔ si sika yɛ ade nyinaa. Ebi si si sika yɛ mogya. Ebi nso ka sɛ sika dam. Mekyerɛ sɛ ebi si sika yɛ aboa. Ee, ɛyɛ mogya mpaa. Sɛ obi bɛnya wo a, aboa sika yi a. Aboa sika yi a. Ama ɔbɛrima ayɛ ɔbaa wɔ ne fɛfɛ. Mpo sɛ ɔba bɛdɔ wo a, aboa sika yi a. Aboa sika. Aboa sika yi a. Me nua. Awiewie deɛ. Awiewie deɛ, awiewie deɛ. Ɛnɛ deɛ ɛnyɛ ntɔkwa, na ɛnɛ deɛ ɛkyɛɛ daa. Ade. Ɛnora anwummerɛ me ne me ba yi wɔ hɔ a ɔma n'ano so a. Seesei no botaeɛ nti a ɔbaeɛ no, ɔbɛfa ne yere akɔ. Ɛɛ disappoint no. Nti ɛnyɛ adeɛ a me ne mmienu wokura wo titiri. Ɛnyɛ adeɛ a obɛtumi akɔ seesei a nti ɔpɛ sɛ ɔyɛ business bi kakra. Na ɛno akyire no, ɔnya awiemfoɔ bi a ɔbɛte n'ase a ɔno ne bɛtena na ɔde n'adeɛ ɛyɛ dɛ ɛkɔ. Ɔno kurom a wɔte no koraa no ɔdi 30 years koraa ebi tua ne kasa akɔpem da a ɔbɛwu. Ɔkaa nam sɛ yoo na ha deɛ business a ɛkɔ ɛyɛ abɛkwae. San sɛ abɛ wodua a Sɛ ngo no. ɛngo yɛdi ne nkwae yɛdi ɔmo a ɔmo wi bi so wi bi Praeɛ ɔmo wɔ mu. ɛkɔ hwɛ praeɛ so kɔ hwɛ. Adwo ngo koraa da mu. Saa. Sɛ Mekaa koraa deɛ mɛfin ne yɛde yɛ adeɛ o. Ɛna ɔsɛ ɔmɛdi 30 years wɔ kurom a manum tototototototo me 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 ne ne Sɛ abɛ ne nti. Ɛɛ, Kyerɛ sɛ sɛ ɔpa makɔka kyerɛ sɛ ɛbɛkyɛ. Ɛbɛkyɛ. Ah. Ɛna ɛɛ ɛ memfa nhyɛ me tirim sɛ me no Wɔde sika baa saa. Ei, na obi a ɔno akɔtena Amerika ne nkwadaa nyinaa ɔde aba yi mebɛyɛ nti ɔbɛwu. Hwɛ, aka sɛ Amerikafoɔ de ne picture bɛto sika no so. Ah. Menam ka kyerɛ wo mate sɛ kwansi bi a ɔmu twa ɔmo de ne to so ɛna ɔbɛkɔ so na yɛka nsɛm no awie yɛ a yɛkyerɛkyerɛ mu nyinaa wieɛ no na asɛm nyinaa sɛ ɔpɛ biribi a ɛyɛ entertainment. Ɛno koraa me me mekɔte aseɛ sɛ Anigyebea. Anigyebea. Entertainment wonim. Ɛnam so ɛne ɛyɛ mie ba ɛna ɔse nyɛ saa na ɔpɛ akyerɛ ɔpɛ sɛ obi Baa sɛ twɔba Ah, na twɔba. apɛtɛsi baa. Sɛ baa bi ayɛ baa twɔba apɛtɛsi baa ne nyinaa yɛ Apɛtɛsi baa. baa deɛ wobɛma kuro mu mmɔfra saa bɛsɛe a. Yɛkura yɛpirim yɛkɔ meeting kɔ meeting sɛ. Obie n'ano a Nyansa wie. Ɔno na ne dream paa yɛ boxing. Hwan? Me ba no. Na ne dream tentene ne na hwan? Boxing tentene na ani amo. Na adeɛ de wɔnduru mi wɔ sɛ nka wobɛnya ne so boxing. Ɔ ɔ ɔsɛ ɔkɔ sɛ nka ɔbɛtumi atwe ne mu na nka ɔtumi abɛgyina a ɔsɛ ɔkɔ yɛ ɔmo sɛ ɛnyɛ yi ɔmo twe ne mu ɔbɛyɛ sɛ ɛyi no ahoma no nti ɛnyɛ yɛ deɛ a ɛnyɛ hwee. Ɛmu so ɔno antumi ammɔ a ɔbɛbia ama obi abɛbɔ nam sɛ Kumase ha ɛne borɔno a yɛte so titiriw deɛ boxing Boxing nsɛm no. deɛ Ɛɛ, sɛ Gye sɛ boxing twɔkɔ. deɛ, gye sɛ ah, Jamestown ne Ɛɛ. Nkran twɔkɔ ne ade. Meka wɔ so o, ɔno nso bɛyɛ introduce bi wɔ ha pepa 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 ne kyerɛ sɛ deɛ ɔka no ano ɔyɛ dɛ ɔka na wei ne nyɛ deɛ ɔmo bɔ no international ne ho ahwani ho ahwani. Ɛne yɛfa no kɔ Azuma hɔ yi. Hwɛ wayi meka wayɛ ho biribiara koraa awie a nnɛ yi kyerɛ sɛ aka akra na ɔma awie biribiara na ɔbobɔ bobɔ bobɔ ɛna ɔse sɛdeɛ ntam wɔ ha me ne mmienu yɛwɔ dini ɛnam Nigeria kɔtena yɛ baabi a ɛbɛfa bi a nkurɔfoɔ ni yɛ no ohia yɛ mmienu. Ei ei. Ɔkaa nam sɛ Mpakyɛw mesrɛ wo. Mpakyɛw mempɛ sɛ mesa akɔyɛ ayi bio. Obɛ otumi gyina m'anim di matam ɔse menka ma ne ho koraa. Mete dɛ me ne wo kan. Ɛhɛn, Me ma ɔkaeɛ me no. mo boxing nsɛm no. To tie me. Me kura madwene am sɛ bi akye na ɔpɛ yɛ akye. Ɛna nso sɛ ɔpɛ yɛ na akye a ɛnyɛ adeɛ yɛbɛdwa. Ɔnka nsi anim. Ɛna sɛ wɔnkyeɛ so ɔpɛ sɛ obi bɛbu yɛ kun a ɔma yɛnhu. Ɛyɛ ready. Ɛna ɔso ɛnte saa sɛdeɛ yɛyɛ ka no no. Hia na ohia yɛ. Na menka nkyerɛ sɛ wɔgya biribiara ama n'aka. Na ade no sɛ ɔbɛyɛ no ɔnyɛ ne tra ɔde sika kakra bɛyɛ dɛn ɛbɛhyɛ mu. Nti ɔkaa nam so ɔne me nua no ɔma mmɛbɔ amaneɛ na deɛ ɔso wobɛka no mebɛbɔ no. Boxing deɛ. Na afei ne yɛbɛ na yɛbɛkɔ nkra. Sɛ saa na saa me ne wo mmienu na ne yɛbɛko ne yɛde adwene ayɛ dɛ yi akɔ twɛdeɛ ne nka akora asi agye yi. Na meyɛ mistake na mede gyina wo kwan. Na wobɛgyina me bɛwie na awɔ yi. Ɛne ɔnyɛ na yɛ bantam weight no. Ɛnyɛ twɛdeɛ akeka akeka nyinaa wɔ mu a. Bantam weight no ɔkɔfa ba kurom ha akɔ wɔ fufuo bɛdi ɛbɛwi ne ne nyinaa. Saa akwa no wɔ fufuo no hwan na bɛtumi apagya no ato fam. Fufuo ne wura. Ah, wɔdi fufuo anɔpa, wɔdi fufuo awia, wɔdi fufuo anwummerɛ. Na yɛ sɛ wɔte ne Kumase ayɛ ayɛ no nsu ha yi. Obi a ɔte Asante mmarima bi adeɛ. Wobɛtumi aba. Wobɛtumi aba. Ah. Ɔno akora ase o, ɛwɔ hɔ a wobɛtumi aba ne nam mu. Kumase deɛ yɛde bɔ ɛbo bɛyɛ nansa yɛbɛnya dɔm. Teɛ ɔno akora sɛ ɛwɔ hɔ ɔbɛ ne nam mu nam sɛ saa ɔne ho ana bɛkɔ. Sɛ ɔdi wura fie anaa. Ɔbɛkɔ. Ei! Ɔbaa no ɔpɛ sɛ wagye lances deɛ ewuo lances. America aban no ana ɔpɛ sɛ me ne nya problem. Mete ɔbaa no ɔyɛ bad. Ɔn sɛ akɔm ɔhu sɛ akɔmfo hyɛ ya. Ɔde hyɛ ne kɔn kɔsɛn dua so a ɔnhu ntɛm na twe a bɛtwere no no. Onya nka ɔbɛyi ɔntumi so nyi nti ɛne ɔmfa saa kwan so no obi bɔ no owu a wama yɛn nyinaa yɛnya problem. Ɛyɛ asɛm afidie na wasum no. Na mama na list bi nipa bɛyɛ mmienu bi sɛ ɔmo deɛ boxing no koraa nya deɛ bɛmu tua mo ɔmo abɔ bi. Ɛna ɔsɛ me ne wo so nwene ho. Akoa wɔ fufuo no. Ei, na ɛsɛ ɔno nso so. Ɛna fofo yi. Ɔno nso te kuro yi mu. Fofo yi. Fofo yi deɛ. Deɛ na ne nua bɛyɛ taataa me no sɛ kyinkyina nfa mba no ma no. Fofo yi. Ah. Wɔn nso bɛbɔ box. Ɛna meka sɛ saa nkurɔfo no mmienu na nka metwa wɔn din mu. Ɛsɛ ɔno deɛ ɛsɛ ɛma kwan ma deɛ ɔne ne ko no ɛde n'adeɛ ɛhyɛ ne nsa. Sɛ wobɔ mu ayɔ rɔs paa na wabɔ mu. Asa agorɔ. Asa so ɛyɛ ampa. Ah, nti sɛ deɛ ɛwɔ hɔ no nti mesrɛ wo. Ei, ɔbɛ yi. Ah. Menim sɛ sika ɛwɔ ne ho. Sika deɛ bi wɔ ne ho. Wɔte yɛ nyina yɛtua ne ka. Me na meka mekyerɛ wo. Wɔba na ɔne aborɔfo yi huru so fon so a, mese ei, te nyame yɛ wo sei. Yɛ paa, yɛnka nkyerɛ no sɛ first ayi no, ɔmmɛ sika. Ne yɛnkɔ ɛɛ FM fo yi hɔ, Ngere fo yi, ɛne Ash fo yi hɔ. Ne yɛmfa nkɔma wɔn. Na mmom yɛnkyerɛ borɔno a wɔn mmɔ bi. Nti borɔno bɛn ne borɔno bɛn? Sɛ yɛ aboabo wommɛbɔ bi. Mhm, ɔbɛbo. Wommɛbɔ bi. Wobɛnya asɛm wɔ aba. Mosi Zongo. Mosi Zongo wommɛbɔ bi. Adɛn? Kuro from Colombia wommɛbɔ bi. Dabi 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 hɔ deɛ. Ɛna ɛno bio. Ɛna ahyɛn a wote ahyɛn a. Ɛhɔ so mmɛbɔ bi. Mmɛbɔ bi. Ɛdum nsuo ase. Mmɛbɔ bi. Brɛmaa koraa deɛ yɛhu sɛ moatena hɔ da koraa na. Yɛ krataa fa hɔ koraa na. Yɛ maa mmɔ bi. Mmɔ bi. Ɛna ato nso ɛ. Ato nso no yɛbɛhwɛ na yɛbɛpɛ mo so. Kwada so bɔɔla kɛseɛ. Wobɛbɔ kwada so bɔɔla kɛseɛ mmɔ bi. Okay. Baabi a mobɛbɔ bi no deɛ ahodwo. Ɛna ɛɛ dakwadwom. Dakwadwom mmɔ bi. Hwɛ dakwadwom. Amakom mmɔ bi. Mmɔ bi. Wɔn walusu koraa no ɔno bɛsa ɔbɛkeka wo sɛ wɔn lusu yi. Ɛna nti ahodwo bɔ a. Mhm. Yɛmfa amanfurum bɛbɔ bi. Amanfurum. Amanfurom deɛ ɔpa yɛmfa ɔmo nkɔ ɛyi ɔmo ne asuofiafoɔ no nkɔ nkosi bare kɛse ɔmo asuofoɔ akora deɛ o kaa sɛ ofiri asuofoɔ a disqualify ɔmo bi ɔmo bi okay ɛyɛ ɛsɛ ɔmo mi din ne deɛ ɛne ne bɛka saa asɛm ne akɔ radio so ne akɔ radio so ne nti ka kyerɛ sɛ magye pene mate mmom mɛhyɛ ase a yɛmfa yɛ ase pa nhyɛ abɛn Wura, mesrɛ wo. Mate sɛ information center hɔ ɔmo nanso boxing bi ɛyɛ ɔpanyin dwumɔ ɛna ɛyɛ saa nhyehyɛe no nyinaa sɛdeɛ wosi ne ne teɛ no mempɛ sɛ wode wo ho bɛwura mu sɛ wei yɛ mmeranteɛ adwuma woyɛ panyin yɛadwene ho dadaada wodeɛ sika ɛbɛ fie a na abɔgu sika ɛbɛ fie a na wɔbɔgu yɛadwene ho dadaada ntumi fo Mmeranteɛ nso wɔn de abatire bɛko a mede nyansa na ɛne wɔn bɛko. A wobɛkɔ akɔbɔ boxing no bi. Dollars da so o. Dollars da so. Wobɛkɔ akɔbɔ bɔ abɛkɔ akɔko saa ntɔkwa no bi. Me deɛ mesrɛ o. Mempɛ ayamhyehye adwuma biara o. Ɛkyena nko na mehyɛ dɛm na afei yɛatam wo de wo ba. Na meyɛ wo hwee nyɛ yie na afei mentumi nkɔ dwam na mabɛtena ho aba miamia. Wahu bɛyi kankan no. Wahu. Wahu. Wobɔ me bɛyi awie. Sisi a wahu baabi a wopɛ sɛ ɔde me fa wokɔ kumi me boa. Na baabi a wo mfie aduru yi saa adwuma wei ɛyɛ w'adwuma. Yɛde mfie na ɛko yɛde mfie ɛna ɛko. Ah, kakaku. Mɛsɛ ɛ ɔmo aba o. Ɔmo aba. Ah meeting na ɔmo nyinaa ba bɛbɛ du. Saa eti. Memmerɛ nnwuma anaa sisi a. Ɛsɛ sɛ wɔn si ɛmmerɛ sisi a. Ɛsɛ aka yi ɛɛ ɛyi te powers ne bukom bonku nko na ɛsɛ wɔn bɛdu yɛ. Na wɔn na wɔn ne wɔn ana bɛko. Dabi sɛ wɔn obi firi James Town ba ana. Wɔn deɛ wɔn na ɛbɛkyerɛ. Wɔn no bɛbɔ. Dabi wɔn na ɛbɛkyerɛkyerɛ n'ani so baabi a yɛbɔ baabi a yɛmmɔ. Ɔpanyin owura wɔ kɔ yi. Ma ha nko na ade bɔ ɛbɛ ha no. Ɔpanyin dwumɔ. Azuma so aba. Ɔpanyin dwumɔ. Azuma. Wɔn nso wɔne wɔn. Ɛy mi wura. Ɛsuma deɛ sɛ wɔn deɛ ɔmo nwie biribiara. Mi wura. Yɛsɛ ɔmo no bɛ biara no. Mi wura. Fie mu dwen sika asɛm na yɛ kan. Ɔpanyin dwuma adeɛ a woyɛ no meka sɛ m'ani gye ho ana Asɛm bɛyɛ. Adeɛ a woyɛ no me wura mɛmpa. Ɛdeɛ adeɛ ɛdeɛ adeɛ ah. Adeɛ a woyɛ no meka sɛ m'ani gye ho a na mɛboa. Adɛn nti na wuo biara asɛm biara ɛkɔwu a gye sɛ woma ne nka fie a ɛsɛ ɔdi n'akyi. Mate. Wo deɛ montoto mo mpa nkɔ. Deɛ ɛkɔbɔɔ baako na wode ba ha sɛ aba abɛto mo fie ha se. Wabɛsrɛ baabi sɛ wopɛ moto a ɛde asi fie wonte a ɔnso ara na bɛpa afei no na nso wakyɛw nyɛ me ntwitwa ntoosi ɛdɛ kɔm do kakra bi a na woprɛprɛ sɛ anyɛ kɔm anka anya mmaa fi eyi bi sɛ mehwɛ ne fɛ paa wokɔ bie so ayɛ dɛn na ma ho nyɛ ha mehwɛ yi bi ne fɛ paa ɛsɛ bɛlɛ mekɔda me nase na wonim asɛm a makɔte De ba asɛm. Na de kyɛ sɛ wokɔ bi a ɛyɛ ahyɛ dan mu. Asɛ da me nase de nsɛm wɔ hɔ. Asɛm ni. Asɛm a makɔte koraa. Sɛ kɛyɛ kyerɛ kɔbɔ ano bere sɛ metwa ntwa. Biribi a wobɛyɛ biara wobɛnya ho asɛm aka. Me de kyerɛ. Gye sɛ mekɔfa baako metie. Mekɔyɛ a yɛse yɛyi ɔpani yɛfrɛ no sɛ dwomɔba yi deɛ ofiri aburokyire bɔga bɔga asomadu. Sɛ na anum ɛho no sɛ na sɛ de wɔtie ne te sɛ deɛ wɔka yi. Ka asɛm kyerɛ wa nka asɛm kyerɛ. Yɛse asomadu so ɔbɛ organize boxing wɔ kurom ha. Ah. Ade wɔn ti ɔba ɔba nka biribi ankyerɛ no. Hwɛ. Nye kuma na yɛsɛ yɛmmɔ yɛmmɔ biom yɛmmɔ biom yi. Bukum wɔ sɛ ho a ho bɛbɔ obi kun wɔ ha yi. Na wo abɛn asɛm a atwam dadaada afei na abɛka ho asɛm. Atwam. Ɛkyɛ deɛ. Sɛ ɔno ofiri aburokyire baa no kwasi asɛm kwan na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔde ne sika bɛdi. Ɛɛ ofiri aburokyire baa no ɔyɛ ne ho sɛ nkwasi asɛm na ɔde ne sika bɛdi. Wei de nka mɛbɔ bi. Nti ɛbɛboa ɔbɛyɛ dɛ. Sɛ sɛ ɔhene no agye atum sɛ ɔmo mu ana. Ɛna ɔkyerɛ. Ɛka mɛbɔ bi ɛbɛtere wei sɛ boxing. Ba ɔno nso ne papa no ne busuafo no ɔmo amoa no koraa o. Sɛ ɔkwan bɛyɛ so. Na ti boy yi ɔn sɛ boy no wɔ sika wayɛ tietie saa no yɛsi sika a ɔde firi America waba Sika no nyina gu ne body ne body no mu. Hwɛ ɛnyɛ sika kuma nti ɔmo ɔmo agye ne sika adi agye agye a nti sɛ yɛsɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔde ne sika bɛdi nkwasi asɛm. Na mbɔ na box ne sika da so ana. Abena na sika na so ana nka wɔn na bɛkɔ akɔ wɔn nkɔ akɔ ahwɛ de ɔkyerɛ. Ɛhwɛ papa gyae na me ne wo kura ti gyina dɛm ha no ma na yɛ wo hwɛ ahyɛ kakra na meyɛ no. Ah, onyina ho. Tɔmɔ me bufu ayɛ hwɛ action kakra me. Dai dai. Bɛn mɛyɛ mɛyɛ. Aso adu. Sɛ wonim sɛ ɔno nti ɛna me ne adoma nkwa nkwa nkɔsi hwee. Ɛna ɛna mede me ba afiri aburokyire ba mede me ba me ba abɛdura saa boy no nti. Na nka boxing no na ɛkɔwɔ sɛ nka ɔmo gyaa me paa ma mekɔ bi na nka ɔmo ma me ne ayi yɛfrɛ no sɛ wɔ papa dwomɔ no. Sɛ de wɔsi mi mi dwuma deɛ nka de bɔ bɛhyehyɛ groups ni mu. Sɛ nka mesɔ ne mu. Adeɛ a nka mede bɛyɛ no no. Saa. Bɛ box ne deɛ ɛnyɛ biribi ama ne nka mɛkɔ akɔbɔ bi. Sɛ sɛ ɔsɛ sika da so. Gyae na dwene ho. Gyae na dwene ho. Dabi dabi sika da so no deɛ memfa ni agorɔ. Menu mmienu tia na yɛ tia no yɛn yɛn ho bɔn dada. Nsa nkɔ teta mu. Ɔmo saa deɛ bɛ wei nko adeɛ. Dabi edu wa tie. Mame nkɔkyɛ me bɔ brɛ me pa akyɛw. Abena mekasa kyerɛ wo atie me ne bɛrima. Wei nkɔ de mentie wo die. Wontie. Wei nko ade. Wontie deɛ na ɔbɛsesa wo nneɛma saa akɔ sɛ hwee. Dabi dabi menya ɛy mepatwɔ hɔ de fa me nkɔ hɔ mesrɛ wo. Ɛnna ka wano tum. Ɛnfa me nkɔ hɔ Kumasi ha na wohu mepatwɔ nyɛ sɛ hwee na wohu no na bɛka nyɛ sɛ. Sɛ wo nyɛ nyɛ hɔ na ama me wɔ. Ɛnyɛ hɔ na ɔte. Nyɛ hɔ na mete. Aha na mewɔ. Maka akyerɛ wo. Wo deɛ duru hɔ nom a yɛbɛkɔ ne yɛakɔ akɔgyina aseɛ. Na deɛ ne ho yɛ yɛ he no yɛakɔ akɔ akɔ akɔtaa n'akyi ne yɛabo no. Saa mmom. Saa ne yɛbɛyɛ no. Wo ma me mu. Nti dabi dabi dabi. Na me no mmienu deɛ sɛ dabi yɛkɔ kɔn box. Ɔmo koraa ɔmo bɛka nsɛm bebree. Ebi ne box ne deɛ paapa. Pɛsɛ mi kɔ kyɛw na ma sika da so me me pɛsɛ busa sɛ sika da so ɛyɛ hwan ya sɛ wonyɛ wɔn adom ana. Bɛbusa bi o. Ɛyɛ bɛbusa bi o. Ɔdɛ ma ne nkɔ. Ɛgya adwuma ɛwɛ deɛ yɛn kura ne bɔne ɛne sɛ ɛnya ne nteɛ sɛ ɛyɛ mmea mi wɔfa ase bɔga ɔde dwumadie bi aba ɛyɛ boxing bɔ na me nso no kasa de kyerɛ mu no me no mabɔ boxing a that time me ne bukom banku mu ayɛ na ne yɛ ko ɛɛ na me ne nya one fight bi me ne ne bi bi wi ne ne na na ɔkɔ hyia guy bi ana ɔboo no ɔboo guy ne pira no na kyerɛ sɛ odwane yɛ Ti na ɔmo pɛ n'akyi naa nansa yɛ na wate sɛ wasa aba a wasitati training nti mi na boxing dɛ ɛmɛ adwuma ɛmɛ tete dwuma ɛmɛ nsa ano adwuma. Wo na abɔ obi pra na na bukom ba. Bukom ba kuna bɔ obi pra no meme deɛ na me bo na meme deɛ me bo no ba me mpra no. Ba bukom. Utie utie. Nipa wo wɔ hɔ a ka no korɛ. Bukom ba nkuku yɛ mente sɛ odwane da. Wo na yɛ sɛ ewu kyerɛ ma kyerɛ me sɛ na ne bi kɔ mbanku na na ɛko. Meaning sɛ wobɔ obi kun no na wogyaeɛ. Ɔno na ɛbɔ obi kun no ɔboa Ite powers. Sɛ ɔkae Ite. Ɛna wɔpira no. Mede nsɛmpa ama no. Opie mu baayɛ na me sɛ wɔntwɛn. Wɔn baayɛ a wɔn si tiawa ntɔkwa ntɔkwa bi a ɛwɔ yɛ ne wɔn ntɛm biara no yɛnyi mfiri hɔ. Ɛyɛ community boxing na wɔde aba no ɛna wɔn pɛ sɛ wɔn de wɔn ho bɛhyɛ mu. Te sɛ kwan wɔ hɔ a. Ɛkwan wɔ hɔ. Na meba o na mepɛ sɛ mbusa sɛ sɛ wo ne obi bɛko a woa na ade nipa a ne ne bɛko bɛba anaasɛ sɛ sɛ. Ɔmo na meyi deɛ ɔne ne bɛko. Hey! Tuo ne hɔ na bɛko. Nyɛ duro hɔ a. Sɛ obetumi ne wo akɔ. Omi deɛ sɛ onim sɛ mɛko no. Meda mo ase yɛn nyinaa yɛ adeɛ baako ɛna ɛwɔ kuro mu. Yɛ sɛ mode mo support ɛbɛ support me. Na de ɛtumi kɔ anim. Wɔahwɛ yɛn nuanom a ebi te sɛ Mike Tyson mo ne Azuma mo no. Saa na ɔde ɔmo yɛɛ ɔmo hyɛ aseɛ si yɛ ɛna ɛna baabi ɔmo aduru. Na ɔmo abɔ nkɔkora si a na ɔmo hyɛ aseɛ. Oh. Wopɛ sɛ okun a deɛ ehu. Papa mami adeɛ mi yɛ sɛ de wɔn ntaa m'akyi. Ɛwɔ w'akyi. So nti mi deɛ mo mo ɛma. Sɛ ɔsɛ mi ntaa w'akyi nti mi taa hɔ kasa. Ɛnɛ fantoma ka ho. Kasa kasa kasa. Nti mo ayɛ adeɛ sɛ mo ayɛ de mo nso mo aba nti mo twetwe dɔm mmra na yɛ yɛn start ne de yɛn fa nkɔ anim. So nti sɛ mefiri ase a mekɔ. Ɛyɛ ɛyɛ paa sɛ woba soso mu obi bɛgyaa wo. Daabi meku meku mi o. O ɔyɛ Wobɛku bi. Ah o se. Meku bi. Ɛna mɛsrɛ mu mmienu na mbɛbi ano. Oh ɛn deɛ sɛ yɛ. Yɛn ni yɛn ni problem ɛyɛ mɛ adwuma o nti mɛ obi a mi ni bɛ hyɛ bi a mi ne ne bɛ kɔn mi deɛ mi ni problem. Ɛnyɛ wo na mi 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 wura bɔ. Oh yɛ twam. Na mi sɛ mbɛsɛ musa asɛm kakra. Ɛyɛ tete asɛm. Mbɛsɛ musa sɛ sɛ ne da so. N sɛ biribiara deɛ sɛ ehu deɛ da so. O sɛ boxing mi de wakyerɛkyerɛ mi wɔ ni. Yɛwɔ heavyweight champion, ɛna yɛwɔ lightweight champion, ɛna yɛwɔ ɛɛ ho ahoɔ ne medium champion. Low weight, low weight. Nti sɛ ɔne low weight foɔ no ko a mo price nko. Ɔko heavyweight a wo price nko. Te sɛ wo na wo nko da no, wo ne low weight ne kɔko a. Makoda. Wo saa. Ɛɛ sɛ na ɛnyɛ na wo bo no. Okay. Na bo ɛɛ twam. Wotie, mate. Te sɛ no mo nya aba no, ɛɛ anwummerɛ. Ɛɛ mede forms no bɛbrɛ mu na moafele na afei biribiara no biribiara no a yɛafrɛ mu why akrakye na wo sɛ woyɛ boxer ɛna wagya ɛyɛ mfufuo ah mekɔ retire kakra wo sɛ tama mekɔ baagu yɛnya mu na wobɔ wɔ yi ne case ne baeɛ no oh sɔre kɔ yi oh yale bi yɛ mɛ mɔ wa ah pɛpɛ atɔ ne akyi akyi ba bɛgye forms no wa mede ase bebree ma ate a ɔfa sɛ ya mi nhyia mate mate medeɛ mekunu ɛna sɛ yɛ fito yɛ aho wopɛ ɔmo ɔmo bɛkyɛke nkurɔfoɔ ayi meyɛ nko bi si yɛ ana no ɔne nam hɔ ɔkɔ hospital kɔhwɛ obi ɔno no kɔ ne ayi deɛ ɔda hɔ ne agye ɔno no atoɔ Ah, ɔno na ɔkɔhwɛ obi no afei deɛ ɔda hospital no mmom na ɛte deɛ ɔbɛsra no no ho wɔyare bɔ ne kɔ saa no papa nti adwuma wei no ɛnyɛ adwuma ketewa ɛyɛ ɛyɛ biribi a bɛtumi tete branches ɔwɔ baabi baabi ɛɛ na makɔ da bia no ɛna mefrɛ kɔ a metu kwan ɛhɛn mi ano mɛhwɛ ne nyinaa nyinaa sɛ ɔbɛhwɛ so yie boxing no ɛtumi ti mu a na mede kalate aka ho ɛno nso ti ma na mede wɔfom aka ho matɔ pɔmpa hyɛn ama wɔn na tu bɔbɔ bullet nti deɛ ɔwɔ hɔ ano no wọn sɛ meka sɛ ɛnya naaso ɛnya naaso wɔ information center hɔ a nkɔmɔ ana bɛba wɔn sɛ sɛ ɔmo ahyɛ aseɛ ba ah maame nso wonam anaa nso busabusa wae na wurawura fiefie mu na atwe dɔm ba kɔs ɛka me aka wo yɛ nyina adeɛ baako adwuma ade ahyɛ me nsa no because kurom ase no adwuma bi ani ha nti sɛ mede dwuma wei nso ɛɛba ayɛ sɛ motaa m'akyi na adwuma no kɔ anim wate ase na ɛmu nwa sɛ ɔmo a wɔyɛ photocopy ɔmo a wɔkra nneɛma wɔ hɔ boxing naa na asɛ ɔpɛ sɛ ɔde ba papa mesi ɛno ana mepɛ ɛno yɛ meda yɛ so wakra nkurɔfoɔ bi wɔ baabi a ɔmpɛ sɛ ɔmbɛbu yɛ bɛku yɛ meda yɛ so no mesɛ ne nka m'adwuma so no asɛ mayɛ yɛ amfa nti sɛ amfa saa sɛ metumi ayɛ dɛ mebɛte bi na mfa nnipa hyɛ mu sɛ da bu sei na ne da yɛ so paa sɛ ɔbɛyɛ footballer o ɔkɔ academy bebrebe na ebi wɔ hɔ a ɔpaase bɔɔl no ma obi na obi bɔ short ɔna bɔɔl no ne ɔno ne dabo no nyinaa kɔ pole no mu straight ɛna ogyae na nka wode obi boxing gloves na sɛ boxing gloves na ɔmode hyɛ no kɛse paa na ɛhyehyɛ wɔ ɔmo no kwatwadeɛ no bɔɔ saa yɛbɛhwɛ nipa wa wo saa yɛnhu no ata gloves no ho baamira sɛ ɛba paa sɛ aberanteɛ ɔbɛtena ha yi a ɔyɛ ahofuo wɔbɛko ntɔkwa yi bi a ɛne ne nhyia o mɛku no wei Hmm. Me deɛ hia me a waka ne sɛ wolusu a sika wɔ hɔ wowi ne sika wɔ hɔ me deɛ hia me ano asa. Obuo ne ne talent. Obuo ne talent ya no sɛ ɔbɛko ntɔkwa. Mɛtu wɔ mu saa ɛbɛwie na yɛabɔ me. Nti ma mentwe me nsa sɛ mengya mengya. Obi a wɔ so wɔabɔ bukum banku. Deɛ ɛteɛ ne sɛ mebɛtu mirika wɔ mu a wonyame mmɔ me ɛdeɛ wode dee no na wabrɛ mɛku. Ɛna mɛpɛ deɛ obi a ɔde ama sɛ sɛ wokyɛlɛ me. Sɛ wote yɛ sɛ masa na kyɛ sɛ sika wɔ fie wopɛte. Hello darling, aboa sika yi a.